Sa FFFI befarawo pa aura. Oh, wow! Dolabako na haye pa. Medase efi yewdea. Hooray! Manyanea na mepeda. What? Fawa dola yinye den. Mitsumi de fi yamawo. Oh! Yewdea, akwaba wakansi foforo yimu. Mani jewe ho. Yo, esese me yura yinina. Mepese eyefe. Kwadu hono. Wow, wewe. Afei, mepese me de koko amanige ho pano painti. Mani age me fie foforo yi ho pa. Nice. Mede pencil yi beyem fensere fefefe amano. Namanya adwene foforo binso amama bonteno. Me painti kadi. Na matumi de adi agoro bere biara amepe. Hwe. Manige agoro iho. What? Eye anige pa. Oh no! Yenko, ya anim. Ese megugu mafifide non so? Oh! Wow! Manya dua sese. Ane, me fie no ye fe pa. Me sie me fie non so? Me hia wo mwante mara? Hello, Aura. Pinkin soe. Dabi, sika koko no ye? Wenye wo dea? Eye me fie dea? Ye no sika koko mesrewo? Oh, mate ase Aura. Nefiri ase sese. Ne adikan, sese ye de gyana ne sika koko yi. Afei ma, ye mpenti oda no atifi. Ebe ye fe pa. Yes! Afei, ma ye mfa sika koko yi nsiesie ho. Meye. Oh, wow. Eye nwanwa. Mani Jehopa. Okay. Ane, medase pa? Swenkakra. Dena wo pepa? Sika koko ampa? Koko we? Sika dua? Mani Jeho? Mate wase, Aura, sese biribiara beye pepepe sene awope. Eyepe. Hello. Edoso, mani so biribiara. Okay. Yo, mate Aura. Hey. Ew. Afeide, metsumiage mani wo mefie foforo yimu. Nanso mempe afipanfo a woye basabasa wo meho. Weide eye pa. Wama mekwan. What's the matter with you? Ese, se hunu senea ye besisie efie no muntem ara. Twin kakra. Oh, raspberries. Ne ice cream, medase. Oh, nana, me fawa weheno wate. Oh, misreo. Oh, mayenko. Mehia kwang hosenkere neipa. And kokuntoabi. Wow! Eyefe. De naore yeyi. Mede ne mafefe ibeye ponona mede. Me rainbow socks amani geho pano aye sumiye. Ne hwaye de?
Hey, miensa, mienu, bako, na awanwadebe koso. Ba? Mani geho. We, yanya shelf sisay. Mafifide. Mani gewe ho. Den? Kwano yewe wamefasoho. Nanso menim sene ya meyeno. Enye no awase mekuta stickers. Medebe ya koma. Enye fepa? Yes! Na, kwan wafaso bako no homa ahwehe. Wow! Eye pa se mekuta pen. Afei, ese se metwa shelves bimameho. Eye de wotumi bue, na we de nema siye muno. Oh, no my draw! Neme teddy bear. Eye pe. Manige mefie ho. Oh, twin. Maya yesiese. Na henke ni na matumi atenkase o heneba. Hello, heneba. Oh. Hey! Dia neno. Oh, Brittany, ASRL. Me benye sika na mayo heneba. Mefien sope ahoto. Entine edikan. Metrekete aye meromu amedaso. Na, medesika koko nutwa mutamasisi efensereno. Efe. Asemfua amanigeho pa. Sika. Amanigeho. Afe, eyebere amehie matade kobod. Oh my. Ane, mehie kwampi matade. Wempa boa no. Ne mahenke non so. Oh, wememfonini. Ede manigeho pano mubako. Na mene mempena ni. Hello. Menema amede sie mehonyina waha. Mayen sie yen hokakra. Eyen nuawa. Ese se metwa mehomfonini na mede koma Jane. Twin. Yes! Eno neno. What? Oh, Dieni. Brittany, asisi efie nomu? Well. Dena Jane Rhea woho. Grainom tea. Wafreno anige. Eya anige pase wo beye party. Hello, Aura. Mani beye seme wo party no. Wani ge sika kokwa boy ne disco boy ho? When wo ho? Manya DJ aoya duma pa ma won wom no. Nice. Ooh. Enye boni. Medasi. Mani ge ho? Ampa? Weye. Yo. Mati. Hello, Adamfo. Brame party no ase. Wow! Oh, dede Benny. Hello, security. Afi pam phone wom no ye dede dodo. Yente mesre wo. Wewe. Maramakwan? Miniti bakope. Yebe ye hoberbi. Dede Benny. Oh, hello. Wom dede niho? Towo boase. Nasika non so Wopese wakayen ho? Oh, medasi. Obiara resao. Oh. Twin, eya wereho? Wanton sa amfreme. Oh, Denny. Oh ya? Yewoho. Dabi. When woho? Mekuta oyadum afidie. Yes. Oh, medasi Jane. Fake me mesre wo. Mayenye namfo. Hooray, medasi. When woho?